osu etwa agyaadwo ade ya one papa no ewo banchinsem na banchinsem no ne sika no ekoye enne ochena ene kowie pro station ana papa na boni dua nam se de na papa no bo dua kanokoro na ewo mu no ana all kanokoro chense na emie ni muni odidi papa na tem nam se papa no betumi awo o se ani nam se ne dua na wabɔ no ebenyawo because dua ne hwɛ banche na sem no na mo no atem na wodidi wo papa panyini no a ode ya abɔ dua no dua ne bekun ndua no so wabɔ no na wotwepɛ na ne osu nam se me hwɛ ma wungu ane metam ne si moto iso ena papa hwɛ na anu de na mko je madam fu ikai ana me de si ikai mu na pata straight to Susanso yamfo tanoso ana me koye na before ansana no ma me mo owura kwa me aba so me di kan frɛ no sɛ papa asɛm bi sei ɛna ɔmo de aba betum anim na wadawro ma ɛbɛsɛ me ba na mbesiesie asɛm no na asɛm no na agya kwa me gina so na me mo waba so ɛmra me frɛ no no tie nkɔma me ni di ye no 16 Oh yeah there. Krista da Roma. We there achima. Oh. Ai no ha no pa abaya bi di asem bi ebedai me. All no wo banchi asem bi ma no kopie police station rama uwie duabo bi eba mu. Na minisa utie mi radio so there. Oh nana mitio pa mitaji. Ya na asumbi na epe. Sana tiana na. Ole duabo bi eba mu. So ba ka tire nka chance me de duabo de police station duabo no court ya mempe. Sika so de be toye. Ya ha ko. Nana ndase. Nti oma me fro na abufuo de obufuo nsem bebre ne wo mu. Sana tie. Na duabo ba ma ye hwe ne nka duabo no ho asane se betu ayi ntu firi ho. Na fiska sen na wo ho no. So wa de chene na de ache wa wo mfa nche no na wo de ebeye wana me ma onka sanche obi di hie me so me obi di hie te se wa na wadawro ma de wo mu ne se on se mpanyimfo mo na mo bu bebi se kwase mpanyini kohwini be ma chansani okọ yi a ankasa bi goda fa ni ma afa kama hwe no but mrase ye muba tan kache ne se wo fa be ma a wonya kwase ade an ho toto na be ma ye kwase ade am de ne dia so ta no aso ta no ni se mo tu galam so se ni mo se o gami aso ta mo enti me frɛ no no enkoma me ni di ye no papa no je we fel so na o wa homa no so wo fa kwa me ma jo Wafa majo ya ja opani na ho te sen Kristo no mpai bo me ho ya pa na no so me da asewai asedai nya media na me anim ni me frɛ wo no e wo telefon so kon afa so age me fel so ene utimi twan ya ma me tama ba yai esu ni awreho na agyaadwo na ehu na onu no ho sesebe wayan kwase ade wakasa tie naja e wo baabrum na ugya wafuo na ubehia me na utumi tu dua ne firi ho no nti nyame nhira wai onhira wo so opani wadaroma se be ya obi benya na ode betu no ho fo no ede na si ye nam so a ema dia boba ma asemamamu a kanokureni kwan afa so abodua ne de nka we the African Electronic Western Union kana wotwekura maka ba ya bewu ade ne sie de me kan kire atiefo a etie nyina ne se ewiase se ade a yefre ne sika
ho asɛm ɛdene paa na nipa bia so a wopɛ sɛ wonyini kyɛ no ɛyɛ nokoradie na betimi aka wasɛm so sɛne ɛsɛ pɛpɛɛpɛ na womfa bi nka ho wonye bi so mfirim because Bible ma yɛte aseɛ sɛ ɛnyɛ ne honam ne mogya na anya ne mo yɛne wie ma tumfo akabrɛkyɛ yɛmfa yɛne hu wɔ mo no ɛno ne wɔ manya na Nyankopɔn so ama yɛn tumi ɛyɛ bɛtiatia saa nneɛma wei nyinaa so ɔmo ntimi nyɛ yɛ hwee so ɛyɛ wogidie but obi a wɔkyɛɛ woɔ fa buo ne ani die ma no adeɛ bi a woyɛ mandokorɛ eni kan na sɛ wiase woka nokorɛ na fa tatuo kura na ɛyɛ sen sɛ botwa nkontompo no watena ase no wadidie sure but nana piesie opoku ɛyɛ mahonya bebree sɛ sabri aton sa frɛ me a wona matwetwe nkɔmɔ na deɛ mehu ne sɛ ewiase ayɛ wɔ no obi a wɔkyɛɛ wɔ no fa buo ma no sure nana medase mekyɛɛ wo panyinideɛ but wadwuma menkyɛɛ wadwuma sɛ woba wiase mu na bɛfa akoate bia to ho so a na sɛ woyɛ kuani a yɛmu enso sɛ bempraduasa obi ani wa watena office na wapɔn a wawe ne pen ana wawe ne paper ɛyɛ aduane na wobɛdi definitely edi ntrom hɔ no na Bible ni hɔ pen ni hɔ na book ni hɔ but sekan ɛne aso ɛna Nyankopɔn bɔ adeɛ wie no wɔde hyɛ nipa sɛ ɔno do trom hɔ na wɔde do trom hɔ no wayɛ dɛn na wayɛ afuo saa na tie na sɛ wode benkum ɛkyerɛ wakura se kwan a yɛde nifa yes na wayɛ mistake paa nti nana medeɛ meda wase na nka abaya ne deɛ me manka nkyɛta no sɛ wonku no ɛna manka nkyɛta no sɛ wɔnsɛe no na mmom sɛ wɔfa kwasiampa nyini te sɛ me na obutu no so deɛ a ɛne deɛ ɔne nana nasɛm na ewiase yɛse saa ntetentene a yɛmpam ne tentene ebuo ɛne ani die kwan so a wo faire kasa me ho ɛne babi asɛm no firi baayɛ no na meyɛ ho hwee nyɛ yie because meyɛ de bonyani sɛ nyame amfa me de ankyɛme a nka mente ase nti sɛ ɔde me de kyɛ me a me da so te ase no saa na ɛsɛ me so obi fom me a na nipa ka mehwɛ de nipa no bɛka no na me so me dem na fom so no kyɛ no nti aseda ne de enkoma wankasa ɛne wadwuma pa a woyɛ nyame nhyira wo ɛne wadwempa na wadaroma wo afi bɔ no tɔfa ma me ɛdeɛ na si ya asɛm bɛ na ɔka kyerɛ wo na ɛnam so ma wo so bɔ ne dua saa no ɔse wabɛtɔ me banche na wɔbɛtɔɔyɛ no watua me ka ɔkɔɔyɛ no wɔse banche dwa asɛe enti wɔbɛgye ne sika back ɛna meka kyerɛ ne sɛ na kyerɛ sɛ wokyerɛ a banche a ɛwɔ afuo mu a wɔ mu tu ne bia mepatwane aha deɛ yɛtɔ no nsaase no mepatwane okay nti yesusu ahoma no 12 by 12 square ɛna mesusu ma wo na wotua me ka na yɛ 15 million ɛna meka kyerɛ wo sɛ mehia sika ne ntɛm kyerɛ tete sika no 1,500 mepatwane enti saa na tiɛ a mente wo so na mesu o na me sɛ mehia ne ntɛm nti de mɛkyɛ 2 million no 13 million nti ukoduru yɛ na nwumrɛ 5:30 ɛna wo send 1,000 ɛma me nti adeɛ kyerɛ me ka kyerɛ sɛ 300 na aka na ɛwɔ yi ɛna baabi a na wowɔ no deɛ na ɛwɔ ho na ade ma me nti mentwɛn kakra nana nyame anim ni 30 minutes time ɛna wade 3 million no ɛsɛnde me na bɛyɛ 13 million meda na se nti wɔne abobo yɛ awura bi baayɛ sɛ ɔmo ba bɛtu banche no ɔmo baayɛ no na fɔm ɛden nti meka kyerɛ ne sɛ banche no ɔmo twe a ɛntimi mma
opa wo ma no ho na nsu to a na wa betu banche no nti mea me ko ma hyehyeye ma bobayere metu kofie mienu metwa bode duro mienu na me de ma no na me yi nkosua maako du mienu e de kan no ho e san se sabre no na me hia tika na wotime bu a me ma me ko kan masem nti na me de saa ne ma no se ye zen e dan me ni problem enti oba na me ka che ne se oh maton ma sa asibi ndi sa na ten na se ohia sika no back ya ma me hwɛ se me sa ka sika no a me reface kana ma ba sa me sa anka de ade so betu ba nche no e na so wache na ewiase obi yo papa na wa hawo esan se me kan sa ni nti no abaya ne ye ne se wanyame na emum obaji ne sika ofrɛ me anopa ofrɛ me wia me twa ne short nti ofro ka ba ha na me wo mafuom na obi si machi e wo me fie ti obetena ase na nka che ne se obusa me se me wa no ha na me so me woto do ho a ba bi ekotwa abode no na o stigo se si one me ka se ko me fie nti sika ne nchi no ba na me se why not sika benya na o se ba nchi ne sika no na me se maame o ya man se makwa achiri enye phone so ase me ame ba fie tweme wotena ase maame beto no me ba na me busa ne se sisi ba wo ba ne decision pa ne sei o se sika na wo de maame no so de adwuma nka interest wo ho na me se me apos na me musa wasem banche no mabeje bosia na se wo betoye se me beje bosia se me wo banche na wo ba ye banche ni ho a interest be ba ho wa ba banche no wo ho masusu amawo wotua meka udwa sei enyam na me se udwa enti unni hu kan kache me se sika no kwa baje no back me hye se betu banche no se wa ma metu banche no a me mekwa ko bolete e wo court dia bre wo se waje masase ato ho wa we see me time nam de letter bre obegina so atu banche no se no se me ntwe no me tene nka me wa no de ko police headquarters mpanimfo mienu frɛ me metu anamo me conference and to so nine sebe enkwala na me no mo kasa no menyabufo ma wo mo se atade na ehye wo mo no na ma me di buo ma wo mo na wo mo wura atade no a wo mo mene me ba bia wo ma frɛ me 4 times me nsi ho biem sa abaya na ba wo mo kanche ne se onfa nko court na ta se ukọ na abaya na ama wa ma okay 4 times nyina wa nsi ho nti omo ka che me se me nko omo ka se me nko na me distance nkra ne so ja wo mo se so oba na o ka se omo mra bi mu a omo ka se mfa nko court nti mi wo sunwa ho na me meduru fie na ye Wednesday na me meduru fie nti mi wo ho na Tanoso police station e frɛ me commander na ho no frɛ me se station officer no frɛ me se abaya bi aba ho se wo hia me eye banche sem ni sikasem bi nam se opani ode mi aba police headquarters ha na me wo me nsi form kla nti one man nkasa na wo se da bi wo obi ankasa omo hia me nam se omo man me 1 hour time me see free form me fa car me ne me ba ba ma ene ye koye ye koduru ye no na abaya na ti ho ene omo ma ye ko office ji ko ru office wo no na opanyini busa ne ka che ne se asem na obeka ye no omo mpese omo abeka enti ono a won kana asem na mentie bi enti o ka asem no bebre nti owie no opanyini busa me se me wo bi ka na me se asem na wo ka no eye no kore na emum ha ene ha enye no kore kire se me nko no fie woni meda no wo sendi ne sika de ama me e wo phone so se me se me wo banche na nante se mu ya wo to no e ho no enye no kore 2 omo ba no me nipa me ensa ene ba me fie ma ye call fo mu ho e ko susuye ansa na odi sika no ma me enema we na me de ma no omusa no se ye no kore ena ma pa no busa se station officer no busa ne se wo si na wonnim no ena wo send sika no ma no na afi de ye den na wo call na kura mu ho
a wo kosusu banche no ma wo ma wo saa ne ma wo ya wo giye awura banche ne wo ho wo se an banche ne wo se an wakọ ho wo se an makọ kura nsa na me frɛ no kotu banche wo se banche ne de mintu ɛna mo se wuntu de a abɛman papa no wo ni sikasɛm ɛhɔ no start di matem office wo na no start sese me nkwase ya office wo ne de tenye police ayira station office ane de anka office anka me punu papa nka mra bia so ntime ncheme apolice fo no gina no wodi matem commander gina no wodi matem obi anka hwe ankyere no na me bono dia betima beso mi mu nka me mo mahu se ehyehye na mom makonim ti obi matem di machi free police station wo be gina police station dan na chi na me de me se wura no hwenim no ni atem ne de odi matem free mase ebisi mitirim na mkache ne se wofa be ma no wonye kwase ade a ne ho tototo na emom so wofa be ma bia na so ye kwase ade a medini ja so ta no asem ni nti ye ba no ziadi ni no frɛ no kache ne se atem bebrebe na wadi no asem a maka no onhwe no mpɛ ho asem nka anye sa ofa be ma de a nsu no emfa no ho nkyɛ no meti ni nyina miso mansa machi commander no kwa me didi na tem me ka chen so wo ye jimifo woni mu nyansa se wo babasia gina wo wanim emra nim wo sese be ma kwasea e kan se mani ni so de kire na wo gina wo hwe no na me dem se wura no hwenim de ya wo ka chen me se medem didi na tem ankasa na me de me ba me fie up to now obi aso ntimi mfrɛ me e ka wo ho a wo de ase no beto wa o frɛ me a dana ye begina so yes ade no nti na wo busa de etie no no Ofa Kwame papa me de na me hwehwa ne se asundwie ebeba na afi se aduabo no afiri ho because oba ya o kan asem no me de ma hwe banche asem no na mom no o kan asem na me kan so kan no kure wo mu no na o ka chem se no kure nyame anim ni odi watem papa na wo so de yiawo ebo ni dua na me se eni dua no ebenya no ko asuo ni hwe banche asem na obehwe abufuo ni yawo ani atem na odidi no na kwan ya me fa so a me frɛ wo na utimi twa mia ma medene ba ho ma ufira fuom na odemi kotena fie di amane ma ba ya no gitum ma utu dua no na me ma ne beda wase ansa na me to aso akwa bia me kɔ no e ma me kra e ba me ho anya hwe no besie senanka dua no benya no a ana dua no ponke benya no isan se de na waye no so na ano eden matimi asievu kra baako nti Ofa Kwame nyame nhira se me so me frɛ wo no odi ani die e ma wo fase ketewa te se me na ujade ewu ye nyina etwen wo fase kete te se me na me yesho se enye bibia kwanya me fa so a me nso me kasa wo ho ene de wa me si ye no enso eka ho bi bebre nti Ofa ma me fa si na nya futu emfama obibia sa wo kasa pani ho a emfa ho ne papa a wayo no no sa so hwe ni yi na odi ani di esafata ema opanyini na duabo ankwankobam nti me da sen so wai me da se nyame ya do na me ba ho sabanche ni bi wo ho de e pa cho da ho kra ma homa nwotwe egu ho kra obi ametoye me da kra de mi medie na me kan uni problem aduane nko ade na uni problem ati akoye me papa kra ene da me ba ho bia no me frɛ wo de nkurasefo hene de me pa ye me nkontomire ni nya adoa amusi ayi bode so de amuso fa na kwa na me na aye nti nyame ya adoma da me to afa ho bia no me fa ho me da sen so ai me da se nyame kan no ho de mapa o ye me da se abusia Ofa Kwame ena me no edi eye enkomo no na mame to tape no so na hwe kwan a
me fa so a me ne no edi enkomo no na ehunu adwuma a ye oba ye manje ni sika o man chaache no me tam ka say na me ni sim from here to Susanso pata and I'm say yanko because mo hu se wasem nye de dua no so di agora e be kun nti ese e frɛ papa no na ti nkomo no me wase ya moba tan ka che ne se so fa be ma a wonya kwasea dia no hototo na be ma ye kwasea dia me de ne dia so ta no aso ta no ni se mo tu galam so se ni mo se oh gami aso ta no se mo tu galam za se na ma no ba so wu pa no kura guma bemba Anjina na me dia me ba wi ase me pe nkontompo me ma sem bia ye pim sa me kan ne be kum ne kura me se heaven ye me dia me kata so mu so dia mo wa me da because me nkwa na me nam apart from Nyankopon na me nkwa na me nam me kwa na jo me kwa wi anytime bia nya me de me nkwa be ma bia me ko wa beto me banchi fuo banchi na wo beto ye no waka kire me say eye 15 million ahoma ba ko eye 15 million ena na ma ya problem bi nti me hia sika ne ntem ena se me ntew so me de ma 13 million wo de me sika ama me akase wo betu banchi e bono tofa de ama onana na se wo metu banchi no ena wo mba yeso banchi na bra eni ho wo se wo banchi dwa sei enti me refer usika back emfam mawo. What do you mean? Me ka so wona wo frɛ say aye the way bank no si ba ho ana aye nkete ninti no wo person ka mfa ne sika no man back na nti sa bank de unya beto bank de hye ne mana to no enya me na me bo bank enye nyame wo be hwe afo no wani je ho na ade me sika ma me so wani anye ho ase nka mfa sika mra me enti se wo ba ye no tama wo betu bank no na fo ma din pesi na wo ye se nsuo to a wo be betu bank no nsuo to ye no wa amma me wo na afre me se mfa enti nkebe ya sika no nka ma wo na mka kire okay ene ma to ma sa asibinti no ma menhwe se me nsa me di kan be ma na ma fa me banchi na me nsa nka na mka kire se steady ya kro no enya dia menya sika me firi wana me ba beduru me krom pepepe ena me krom ha for so ye bodi shembra enye e bodi to enye unim obi ebia bibi esasa bi edi na dwuma yesitie mama ema no e be ma bia ye kwase ade wo ye kohwini wo ye sansani ontimi mo bra meni ni asem asuota no nka meni ntem asem mama me ma sem ye titia wadaroma unim se de wo fase be de na dwuma yesitie tana chena na sabe for so ye bodi shembra enye e bodi to enye unim obi ebia bibi esasa bi edi obi achi tana che ebia na me ka se me no ka se ochana no papa mewu na ya ko ka se aja kwa me na ko ka se kan na poku be hu ochana me ko hu a omo se aja kwa me kora ne kasa no se no ye den okan nti me de mesero se ebe ha adwena me no wosunyan se se ye aba na ba hako na biabo no ade nchen na yentum firi ho na afei sika no ho asem no ende na magya ma one abaya no ba biabo no de ende wiase ye nje hwe na me pa cho me man ka sha nkwa chiri oyo ye de hia ye tie already so pa ensem bebre na wo kan we de ketuwa bi ena me ame no wo ka sha me nkan kire wo se nana ma kanti de yodi pebia no wonye dabi sebe minim da mehia bia na yese obam na me nso me ho atome na me pese me bisa se sa bia na yekutu na ya me ka na ono ne ka so we de say ndra na obo no ota cho ani
Sɛ yɛbɛtumi adane anaa Oh, yɛbɛtumi ɛme kora no mebɛduru fie na mewɔ fa kaa sɛ nka sɛ wobɛnya abaeɛ na nka ɔbaeɛ na nka yɛka nsuo because wei ne bia yɛde kɔsua ne bɔɔ yɛbɛtumi adane ɛyɛ nsuo ne ɛyi na adansa so ta no yɛne naa na te hɔ na yɛmfa bidie ntom na yɛnnane sɛ ɛbɛyɛ yi a kama memfa no mmra na yɛnane duane mfiri hɔ wae nana menni problem nana yi